Kɔba bɛduru a, eh, cutaway bi wɔ hɔ a, eh, ɛbɛtumi. Nti wohwɛ ɔmo ba a, eh, ɛno na ɔmo bɛduru a ne yɛn nso so Akoma yɛakyerɛ bi so. FM Mfa yɛsi a yɛka sɛ Ghana. 87.9 Kumasi. Ɛna ɛho nsɛm starte baa sɛ wɔn kɔ a wɔn nam wɔn brɛ yɛdi nkɔmɔ yɛm sɛ yɛdi nkɔmɔ yɛ ofia sɛ wɔn kɔ na wɔn nam kwan so wɔn ba nneɛma wɔn go through Akoma at a FM point wɔn apili koraa sɛ 87.9 Kumasi. nka yɛn mma wɔn security. Ɛna ɛde adidi mu didi mu didi mu aba abɛduru ɛnnɛ a yɛredi saa nkɔmmɔ yi, weekend no, wɔn a wɔn akɔ wɔn kɔfa bi de aba, mimfoɔ attacks ɛkɔɔ wɔn so maa kyɛ sɛ out of that no, report no sɛ ebinom ahwerɛ wɔn nkwa. As to the number, yɛnya nyae, but abusuafoɔ sɛ woba yɛ Facebook page a, yɛbɛboa mo na yɛn nyinaa nso so yɛatumi ahwɛ. Ɛm sɛ videos bi wɔ hɔ ne pictures bi wɔ hɔ a yɛntumi nyi ne nyinaa, na mmom no deɛ yɛbɛtumi ayi no yɛbɛyi ama mo ahwɛ. Hajia Manzura ɛyɛ Akoma FM ko ɛmo a wɔtɔ 87.9 Kumasi. ɛyɛ tomatoes no, Mansura. O maame din saa na yɛfrɛ no. Ɛfrɛ no ɛyɛ dɛ Mansura. Mansura. Good. Na maame ne ne ni nkɔmmɔ yi na memusa no ne position ankasa ɛne wɔn ekuo no sɛdeɛ wɔn si frɛ no. Hajia. Ɛgya. Na asɛm deɛ mo ate bi paa, Ghana nyinaa na yɛate asɛm ba mo deɛ asɛm wei. Pa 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 pa. Ɛsɛ mehu baabi a mede efiri nokwasɛm nie. Baabi. Adeɛ mo mo saa mo kuo no yɛfrɛ no sɛ ankasa. Ah, Ghana National Tomatoes. Ghana National Tomatoes Association. Okay. Nti woyɛ woyɛ Ashanti Region Deputy Regional. Meyɛ second queen mother wɔ Ashanti Second Region. queen mother, okay. Second queen mother ɛwɔ Ashanti Region. Hey. Na mo te ne sɛn? Ah, yɛn kaa bi nhyɛm na deɛ na yɛnim koraa ne sɛ ntɔkwa no wɔn de wɔn gyina mu a wɔn ko koraa mo Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ opposition o sɛ ɛyɛ aban no o wɔn di mo anim de mo twam Akoma FM 87.9 na Kumasi. ɛyɛ nwanwa sɛ sese deɛ wɔn de aduru yɛn yɛ so yɛkaa no wɔgyina hɔ a wɔ wɔ wɔanya nneɛma antɔ nti wɔapaake deɛ ohun yɛn ara ne sɛ yɛasarande wɔn eyi wɔn yi mmaa no nyinaa gu nkyɛn na mmarima no loading boys o driver o deɛ wɔn ka wɔn nyinaa gu kaa no mu na wɔn twa agya tuu kaa no mu na etu papapapapapapapa wɔn de kum wɔn wɔn nyɛ wɔn hwee wɔn nyɛ wɔn hwee. Nti na ɔmo na mpakyɛ o na ɔmo 87.9 Kumasi. ɔmo akɔ hɔ nom a ɔmo anya tomatoes bi wɔn a anya nneɛma ɔmo ɛɛba. Wɔn akɔ bush, wɔn anya nneɛma na wɔn adane wɔn ho aba kurom kakra. Ɛyɛ wura mu wɔ koraa bi aka obi ante hwee, wɔn atie kakra. Mpakyɛ o, boa yɛ kakra no yɛnte ase. Ɛyɛ ana mo kɔ no ne kwan a mofa so a monya ntoosi ne tɔ no sɛn na ɛyɛ ana mo ne akuafoɔ no nkitahodie no esi teɛ? Boa yɛ kakra na ɛyɛ yɛnte ase. Sɛ yɛ a yɛfrɛ no sɛ asɛ wofiri Afla wo wawura Ghana, wawura Ghana awie no, memfa no sɛ waduru Accra. Accra no Wagadugu no ansa na okuani bi wɔ hɔ a wɔfiri Takoradi, efiri ebi firi Tamale, ebi firi Paga, ebi egyina baabi a efuo no wɔ a kurokuro a wɔde wo bɛkɔ so. Nti yɛnante kɔ akyiri papa ansa na yɛtu yɛato akura korɔ no a yɛkɔ akɔtɔ nneɛma wɔ mu. Yɛnante kɔ akyiri paa ne nyinaa nso yɛn nko ara Nyankopɔn na di yɛn nam. Ɛnyɛ saa, baabi bi wɔ hɔ a mo wura a wɔn bɛtumi aku mo nyinaa atutu fam de mo ne kaa no nyinaa hyɛ obiara nhunu kwan no wa ɛyɛ wura mu koraa. Na kyerɛ sɛ mo no mo ɔmo nfa ɔmo no nte ntoosi no nfa mma market mo no mo mmɔ mo kɔ mo na mo kɔ afuo kɔ. Yɛkɔ wura mu, yɛkɔ bush. Yɛkɔ busi ne akɔdi ano atɔ na wɔn ahyɛ nti mo hyɛ wura mu waa wɔn bɛhyɛ aseɛ ate bɛyɛ awia 12. Mo hyɛ aseɛ loodu a motumi loodu bɛyɛ ahomakye 3 ansa na mo aloodu awie asi mu apue a mo ba. Ti Nyame Nyame na ɛde yɛ nam. Nti kyɛ sɛ wɔn no baabi wɔn koraa no bi a wɔn gye wɔn wɔn akɔ a wɔn anya bi nti wɔn gye wɔn ahome ɛne sɛ wɔn gye wɔn ahome na wɔn asesa baabi foforɔ. Ei. Mm. Mm. Nti na mo mmaa no yɛ sɛn na wɔn a wɔn aka nso ɛka ho a yɛsɛ wɔn ahwere wɔn nkwa no nso yɛ sɛn? Mmaa no a wɔn tɔ nneɛma wɔn tɔ nneɛma no wɔn firi Koforidua. Ah, nti wɔn no wɔn no nyɛ Ashanti region fo, wɔn yɛ Koforidua fo. Ɛnyɛ Ashanti region, ɛyɛ Eastern region. Wɔn firi Koforidua. Na mmaa no yɛ mmienu, baako na da hospital a ne ho nyinaa aworɔ no. Wɔn yɛ too kaa no mu a wɔde dahyeɛ bɔ na ɔbɛtɔɔ fam nti ne ti nyinaa wɔn ahyew tu ne ti nyinaa wo. Ɔbaa baako no deɛ mmaa no yɛ mmienu ɔbaa baako no deɛ yɛnhuu no bɛsi nnɛ. Na yɛkɔ a yɛfa Siremfoɔ mmaa wɔ bɔda no so ɛma wɔn kɔgya yɛ kwan. Saa mmaa no deɛ wɔn ankum baako koraa wɔn yii wɔn nyinaa guu nkyɛn na wɔn maa wɔn fɛsii ɛdan. Na wɔn maa wɔn fɛsii dan ɛna wɔn boɔ mmarima no nyinaa tuo ɛne ɛyɛ fɛ ne sɛ wɔn a wɔkɔtɔ nneɛma no ɛhyee kaa no nyinaa. Nti si a yɛkasa yi mo deɛ moate no nipa sɛn na menim sɛ mo moanya namba no sɛ nipa dodoɔ a wɔhwere wɔn nkwa mmarima ne. Ɛno no yɛfrɛ no sɛ ɛnora yɛwɔ agent wɔ bɔda no so ɛnora na wɔduadua mu kɔ sesa wɔn baeɛ nti gye sɛ firi ɛnkɔduru adwummerɛ no ne yɛhu nipa dodoɔ because kaa no kɔ no kaa bi wɔ hɔ a wɔkɔ a wɔfa mmarima bɛyɛ 8 ebi fa mmarima bɛyɛ 10 mate ka ho na wɔda kaa no so nso bɛyɛ 10 a wɔkɔyɛ adwuma mu wɔ wura mu wɔ aboa aboa no. Enti yɛnnim nnipa dodoɔ a wɔyɛ wɔ wɔ wɔde wɔn tena mu. Enti ɛɛ ɛyi ɛɛ loading boy baako wɔ hɔ, ɛ bɛrima baako wɔ hɔ, ɔno na ɛyɛ agent a wɔde yɛ kɔɔ wura mu hɔ. Wɔn na tɛm bi a yɛkɔ a yɛkɔsi agent so na wɔde yɛ akɔ. Na ɔno yɛbɔɔ no night tuo. Nti ɔno nso ɔda hospital sese. Nti ɔno na ɔno na ɛda hɔ a fon ɛm sɛ ɔhwɛ a fon taa n'aso a wama ne nan so wɔ hɔ yi. Ahaa, gye sɛ yɛyɛ, gye sɛ ɔno n'ani ba ansa na yɛahu sɛ wei ne wei ne wei ne wei ne wei ɛna yɛfaa wɔn kaa ho. Na driverni ne ne mate ne adeɛ no deɛ wɔn yɛnim wɔn ano dada, ɛna mmaa no a wɔkɔtɔ nneɛma no wɔn yɛ tu, yɛnim wɔn. Nti eh, Lodum boys no ebi firi Akomadan, ebi firi Afrantwo, Ebi firi ɛbonoman mu nyinaa, Volta region nyinaa, ebi firi hɔ kɔgu bɔda no so. Wɔrekɔ a na wɔn atena so akɔ lodi sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛnya kakra. Nti yɛntumi nhunu kuro wei ne kuro wei ne kuro wei nipa na wɔfa tena kaa no so kɔɔɛ. Nti gye sɛ deɛ wa wa yɛde no aba no n'ani so tete no a na wɔbɛtumi akyerɛ sɛ asɛmasi ne asɛmasi ne asɛmasi because yɛ a na yɛma wɔn use Ghana card nyinaa yɛatwa gya ato atum ahye wɔn ne wɔn nneɛma nyinaa. Ei, ei, ei. Mm. Enti mpakyɛw sɛ si a yɛkasa yi no, mm. moda so wɔ eh, mo nua mmaa no bi a wɔn wɔ hɔ a moyɛ aware sɛ ebinom wɔ hɔ a wɔn wɔ Burkina. Ah, ebi mo ebi mo kɔ ebi mo akɔ wuram na ba for now no deɛ yɛasɔpo sɛ mo ka biara nwuram ɔnte sɛ agya yɛ papa na daworoma. Ɔman panyin, wɔbɛsɔre ne wɔ ɛhɔ panyinmu no akasa, na afei yɛn ho banbɔ koro a yɛbɛnya ansa na yɛakɔ. Ɛnyɛ sɛ wɔn atwa yɛn wɔn ani ahyɛ yɛn so no, yɛanhwɛ yie a kaa bi a ɛbɛwura obiara wɔn bɛku no. Sɛ woka no sei a, ɛyɛ a mokɔ a, mo mo banbɔsɛm no, security sɛm no te sɛn? Ɛyɛ Ghanafoɔ na ɛɛ Ghana police anaa sogyafoɔ na ɛde mo wura mu anaa moduru border no so a? Daabi, Ghana police deɛ n'amaneɛ wɔ, wɔntumi nwura mu. Ɛhɔnom, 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 obiara nni w'akyi. Wo, ɛno ara ne sɛ wo wura mu a wotuatua sika no ara na worekɔ. Nti yɛhia no, yɛhia sɛ aban wɔbɛba mu. Because ɛhɔ biribiara to wɔn a, ɛ, ntɛm paa wɔn ambɛdzi no kasa ɛma aha aban no sɔre. Nti ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛ, yɛ aban no wɔsɔre sɛ wɔn na wɔko ma yɛ. Mm, ɛsɛ aban no sɔre na ɔko ma yɛ. Ada se yɛbɛkɔ biom anaa yɛnya akɔ na ɔmo mfa ɔmo kurom nso a ne yɛhu. Because yɛ kɔ totɔ mu na wɔn akuku yɛn sɛ anhwɛ a yɛn nyinaa yɛ bɛ sa. Ɛsɛ mo gya mo gya mo gya akɔ nso a sɛdeɛ woka yi ɛsɛ ɔsɛ aban hwɛ kwan ɔbɛpa so a kwan pa ɔbɛfa so ɔbɛtumi de bi a bi a ɔbɛdi mo anim na yɛgya yɛabɔ because sɛ akɔ mo nso gya a akɔ sese nso Ghana a ha wonya ntosi baabiara wonya ntosi baabiara gye hɔ aha nyinaa nyɛ adwuma. Yɛwɔ dams wɔ ha. Yɛakaakaakaakaakaaka. Esirem dams wɔ hɔ. Aban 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 aba ne deɛ wɔatwa mu nyinaa wɔn nsɔre na wɔn mmoa na dam no kakra koraa yɛ adwuma. Ne yɛnya bi wɔ ha ne yɛtɔ no ho adeɛ kakra sɔ so a ɛno wɔn bɛ respect yɛ kakra because sika a wɔn gyegye yɛ koraa mfasoɔ biara nni so. Ɛboɔ a wɔn de nneɛma no gye yɛ wopɛ atɔ wompɛ akɔ. Deɛ wɔn de yɛ yɛ ɛnyɛ. Last week sɛ wɔn stop yɛ cars yɛ no car car watɔ ntosi yɛ stop sɛ aban no de aba sɛ yɛntua sika bi mehu yɛ wo ne ne wo na di wobɛgye yɛ sika bi koraa wobɛma aban yɛ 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 papa yi ayɛ awɔ ɛsese na wɔbɛka biribi afa ho a deɛ hu ya no sɛ wa stop cars yi nyinaa wɔbɛgye Kaa hɔ deɛ nso ɛnyɛ sika o. Wɔbɛgye kaa ahye sei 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 sei. Woyi sika a yɛtua no wɔasan de sika foforɔ abɛbom sɛ tum. Yɛnnim ho hwee wɔde abɛtum sɛ wɔbɛgye yɛn. Ne nyinaa ɛnyɛ no kwan so. Ɛno wɔsɔpo wɔn. Wɔn bɛdu yɛn nneɛma no ɛfa aporɔ ɛka Ghana mmaa bɔ no ɛnyɛ ka ketewa. Na Agyia Mo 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 kɔba a, ɛyɛ a mo asɛm no mo ka no yie deɛ. Sɛ mo kɔba a, mo mo kɔba a, deɛ ɛyɛ a mo fa mu no, ɛyɛ a mo ba a mo ka, mo ka no yie. Yɛka no yie sɛ ɛbɛpie anaa? Ae, sɛ, deɛ mo ka kyerɛ sɛ. Na woka koro a woaka no dwom, hwan na woka kyerɛ no? Sɛ yɛaka aka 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 yɛnya access to trade minister ne yɛ yɛfrɛ ne sɛn ɛɛ agric no ɛyɛ sɛ wɔn sɔ yɛ mu na wɔn ho sɛ sei because ɛhɔ ado wɔn a wɔn nyina wɔn sɛ aban no o bibi ha wɔn sɛsi a na wasɔre aba mu because wɔn sɛ ma sika wɔ sɛ yɛn nso wɔn sɔ yɛ mu wɔn wɔn yɛ kɔ sɛ wɔn yɛ sɛ wɔn. Adeɛ mpakyɛ gyina yie kakra ma me gyina yie kakra ma me na ayi afei deɛ yɛ afei deɛ yɛ ɛyɛ nti te sɛ mo kumasefoɔ no mo ɔde ɛna mo mo yɛ sisi ɛ because ɛ ato mo nuanom a mo firi eastern region a. Bɛtɛ mmaa no asoɔden yɛahu sɛ ebi rekɔ still. Ei! Yɛn mpanyimfo a ɛwɔ Ghana wɔn ayɛ sɛ yɛn nyina na aban mmra mu, aban mmɛkasa mma yɛn na afei yɛbɛtu yɛn nan a yɛtu. Yɛhu sɛ nnipa no bi ayɛ asoɔden a wɔn rekɔ. Border no deɛ ɛda hɔ, wokɔ a wɔn bɛtu, deɛ ɛbɛto hɔ wonnim. Obi kɔeɛ ɛna gye akɔto no no. Wei no kae sɛ yɛgyina bɛyɛ nnansa kaa bi ankɔ mu. Aban no ɔhu sɛ nneɛma no abere, ɛporɔ, n'ani abere. Ama deɛ yɛpɛ wɔde ama yɛn, sɛ bammɔ na wɔde bɛma yɛn de yɛpɛ, wɔn nni akyi mmoa yɛn. Baabi a yɛbɛwura biara, wɔn nsa ano mmoa yɛn a, ne yɛhu. O, ɛsɛ sɛ moma yɛ asoɔden, mo pa kyerɛ sɛ. Hɛ! Ɛden, ɛha adwene paa. Adeɛ wose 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 mo ka nyinaa no ebi nam kwan so a ɛrekɔ Burkina hɔ. Ei. Ee adeɛ adeɛ wei deɛ dan ho dan ho kakra ma me na dan ho kakra ma me. Dabi, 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 dabi. Network no nyɛ. Ayi, network no sɛ deɛ m sɛ ɛyɛ kakra. Ma ba m'anim. Nti nti nneɛma a wɔn de di dwuma na polisifoɔ no ɛɛ ɛɛ Ghana polisifoɔ anaasɛ yɛ Burkina polisifoɔ na etimi kɔɔ hɔ no. Dabi, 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 ɛmoa nkɔmɔ no, ɛmoa nkɔmɔ no. Mo nsa ntra no meyɛhwɛ na nka me ne no nwie. Ɛɛ, wɔso wɔ dwam. Ɛɛ, two, ɔso wɔ dwam. Dwam nso deɛ waba dwam.